Afibia no se Asantehene betwadira akwa asone nyina so akoyi omani timusu a ni nyina akowie wa Asokore Mampong. Esane se diye na mobiri konfo anoche so ba se tutubo som kese a freni nyame kese no eho na won penetena bre na saabo acheda nkwa ba enwen adehyebusu a odie no eye ɛkoৰণafo yensu Asokore Mampong ho abakosem. Unsani power baby boy eji Unsani power baby go Ekwaya poncho Unsani power baby go Oni pancho Abiya mwasem way Mami suya wosu no Sana nanumi onchi ankasa firi mensase kura eben kokofu eho nanananum yite na Kwamanhene Nana Obiri Yeboah so no Nana Obiri akomia ni nua mema ni mienu ni nua ba firi mensase bebo won sesen wo Kwaman na sa nuanu mienu yi baako ni Nana Agyaben Nana Agyaben kodie eni ni nua ba Nana Agyakuwa ebebi odi kan bo won sesen no eni eben dukrum sawaba eni akurim na no ofre won odumasefo esane so omo ba ye no omo kobon won sesen oduma kese miensa biase na nananom tena ho a mfie bebrechi ansa na otu afiri honom akotena Asokore Mampong na de ma nananom tuye ne se na honom ye kwan sabi ebra na salaga enkwadwadie ne ekoso no no do mo befa honom kopie mu Agyaben Sekyere ene ne famu ho ansa na do ma kopie mu empona no eno ntinananom tu firi honom kotena Asokore Mampong ene baabi a wote no de bra Kwamanhene ose tutu ene domafo ne kokon wo sentreso a odi won so nkunim no sabre no no nyame ya Asantehene na akona chie no adiye na mobiri konfo anoche so ba se omo atenaye ma ose tutubo som kese nyame kese eno nti omo ba atenaye ma no Asokore Mampong a ode akofena eto ho ede doma akusi ewenye eneni na nyina no so kwa Asokore Mampong a obehu nyame kese ene doma akusi ewo honom eno nti afibia no sa Asantehene betwadira okomiaye miaye bebre ekoyi omani timusu na de twato okra ne Asokore Mampong eno nti sa wote se tutu nyame kese a Sekyere no free honom no amansiefo yi kan won ho bomu a oni Denkyira konye edi won so nkunim nya won fa ahodie emu na obenya asanteman a ose tutube ye Asantehene na sabre ne na ne yonko oni ne nampa ya abontam hene na edu tutu ampem ne bra obekon sentreso kon edi domafo ni so nkunim no eho na edu tutu ampem ehu na nabo acheda nkwapani ayire mekyira Asokore Mampong yire ema ne nije no ho enu nti ode mrade enya wo hene yire ema wode ne koye ne bra na nabo acheda nkwapani ete asem no nani bri yi enu nti oboaboa ne sadoma no ene na edu tutu ampem kokon ya odi wo hene so nkunim ekun no ne bra Asantehene te se ne yonko pa oni ne nam no na nabo acheda nkwa ne dom abeto ahye ne so aye ne dom no nani bri yi ma oka se obeto nananom isore anase ono onbeba beku ekumo ma de hye ni bi ne bra wote sa asem no na nabo acheda nkwa pani ene ne dom nya mepie mu Asokore Mampong ne bra nkra ne besi na chi no ne nua keto na nabo achinkum sesa busuya ne nyina de woni kyerɛ Sekyere kwan so ne bra okopie mu Sekyere anase Agyaben no na Agyaben hene ma won baabi tena ya ene ofre honom Sekyere Asokore na motena ho bɛyɛ sabosomi ni na kakra bi achi no omote se kona Asantehene no omo bekono wo anya ama eno ntina nanom yi sa ban wo achi ema ebika honom na enam sa Asokore Mampong eba antamunti no no won sase bebra no won sase dɔso yi eno nti wo hwɛ atifi apuye famu ho a no ne tafo ne bɔhye na hwɛ atifi atoye famu ho a oni Kenya ase ne bɔhye na hwɛ atoye famu ho a oni buokrom ne bɔhye eno nti no ne tafo bɔhye buokrom Kenya ase ene amakom ne bra Asantema tumi kunye eji won fa hodie free Denkyirafo ne nsem no ema etukotena beyefo eno nti ema ama ne nkrododo na abetena Asantemem na so mu bepie mu a no mu kohu Asantehene ma oma won baabi tena na so mu kohu Asantehene na osre won se wo pe baabi atena no ade wo ma Nana Asokore Mampong hene ma oma won baabi tena eno nti wo hene yire hia topre ba ye no Asokore Mampong hene ma ne baabi tena ye eho ne ne ofre honum ayija mekyere tek efri honum no oma wo hene yire jesuwa baabi tena ya ene ofre honum sipetimpom na oma wo hene yire konadu atopa baabi tena ya ene ofre honum ye nyawoso na ahwe sipepunamu a Asokore Mampong hene de ma Asantehene ma Nana konadu yi adom na ahwe nkronum bi te sepa akoso aprade kentinkrono Denkyase edukrum ene nkronum bebre ka ho a na honum nyina ya Asokore Mampong hene dia na Asantehene
Kwamanhene Nana Kwadwo Okoawia kɔware Asokore Mampong hima Nana Sama di ewu a odikan na aware anim no ɔmunya ama miensa wom na enam sɛ ɔhene no ɔyɛ ɔkofo nti no wampɛsa ne yiri bɛtena Asokore Mampong ɛsane sɛ na ɛyɛ kura ɛda kwan ho ɛno nti Nana ma ne yiri kɔbɔ ne sesen wɔ beaeɛ ne wɔfrɛ hɔnom sipe wusu ansa na enam sɛ tetebere mu no ɔhene yiri ntumi nkɔbɔ ne sesen abra na somfo nka ho no ɔne nananom yi bi kɔɔyɛ na ɔde gya ase agona busua ne ka Nana hima yi homa a ɔkɔsom no na ɔhema yi ba odikan a ɔfrɛ no ɔhene bɔ wusu ansa no ɛkyerɛ ɔno nso bɛyɛ Asokore Mampong hene na Nana bɔ akyeda Akuapem firi mu no ne wɔfa ase Nana bedi ako ne bedi na adeɛ wɔ Asantehene opoku warebrɛ so na saa ɔhene brɛ so na Asokore Mampong benya afekutre ɛwɔ nifa fekuo nim ɛsane sɛ Asanteman ne Takyiman tɔkwa no Asokore Mampong hene ne di nifa fekuo n'anim ne firi hɔnom no ɔhene yi di nifa fekuo n'anim ɛko ako bebree ɛma Asanteman na ɔhene yi firi hɔnom no Nana Kwame Kusi nso ɛbae na ɔhene yi brɛ so ɔno nso boa ko ntɔkwa bebree ɛma Asanteman sɛ wohwɛ banda dagomba ɛne wasako ni nyinaa ɔhene no ɔka ho na ɔhene firi hɔnom no ɔhene bɔ wusu ansa ne bedi na adeɛ ɔna na ɛyɛ Mampong hima ɛne Asantehene ba no na ɔhene bedi adeɛ no ɔware Asantehene Nana Konadu yi adɔm na ɔmo ba ne bedi Asantehene sɛ Nana wɔsɛ Kwame Asibebonsu na ɔhene bɔ wusu ansa firi hɔnom no Nana wɔsɛ ne bedi na adeɛ sɛ Asokore Mampong hene ɔno nso boayɛ ɛko ako bebree ɛma Asanteman ne brɛ so na ɔmo ko Asante ne Mfante ntɔkwa no na ɔhene firi hɔnom no Nana yɛ ogyabi pani ne bedi na adeɛ saa brɛ no ɛwɔ Asantehene wɔsɛ yɛ wakoto brɛ so ɛno nti ɔhene kɔ ododo wako ni bi na firi hɔnom no ahemfonum bebree na abedi Asokore Mampong akonnwa no ahemfonum bi te sɛ Nana Gyabi ɛbaeɛ ofiri hɔnom no Nana Kwame Owusu baeɛ ofiri hɔnom no Nana Boakye Asɛmu ɛbaeɛ n'akyi no Nana Boakye Ababio ɛbaeɛ Nana firi hɔnom no Nana Kwaku Boaten ɛbaeɛ ofiri hɔnom no Nana Boakye Ababio baeɛ ofiri hɔnom no Nana Boakye Takwa ɔtɔso mmienu ɛbaeɛ ofiri hɔnom na Nana Boakye Ansadebra baeɛ ɔsomye firi otumfo opoku ware abrɛ so ɛbɛpem otumfo sɛ tutu abrɛ so ansa na ɔkɔ n'akyi na ahwɛ mmaa aduane mu a ɔmo yɛ nsia na deɛ odi kan no ɛne Nana Akɔso Adompo deɛ ɔtɔ so bio ɛne Nana Pɔmaa deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Nana Agyekumua deɛ ɔtɔ so nan ɛyɛ Nana Adɔmaa deɛ ɔtɔ so num ɛne Nana Sama di awu a odi kan na deɛ odi hɔ ne Nana Sama di awu a ɔtɔ so mmienu